Ankasa but ɔsɔfoɔ no ankasa ɔsɔfopanin no n'akoa no ɛɛ polisifoɔ afrɛ no ama wɔn akɔtoto n'ano sɛdeɛ wɔn pɛ information on on the building. Mpakyɛ ɔsɔfoɔ ɔda asafo no ano na ɔwɔ mu bi anaa? Mepakyɛ nkɔmɔ a medii yi no kyerɛ sɛ papa no ɔnni asɔredan no mu bi. Na hwan mu na ne wɔn wɔ hɔ saa bere no? Deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ asɔredan no ankasa saa bere no nkɔmɔ a me ne nnipa a yɛbɛto wɔn ha a wɔbɛyɛ asɔre no bi diiɛ no kyerɛ sɛ wɔyɛ mpaebɔ wɔ soro hɔ. Wofa soro hɔ a, baabi wɔ hɔ a wɔasiesie, wɔaprapra hɔ a wɔyɛ mpaebɔ. Nti wɔn sɛ wɔyɛ fasting nti ɛbɔɔ bɛyɛ 2 2:30 no mu no, ɛna wɔyɛɛ no sɛ wɔmmɛgye wɔn ahome sɛnea ɛbɛyɛ a mmere so na wɔsan akɔtoa mpaebɔ so a, wɔbɛnya ahoɔden de akɔ akɔtoa so. Nti wɔbaeɛ no, ebi mu yɛɛ sɛ o, yɛ deɛ yɛbɛnantenante kakra, ɛna ebi mu nso yɛ no sɛ o neɛ yɛbɛsɛ kɛtɛ wɔ dan no mu ne ayɛ dɛn, yɛada agye ahome. Nti wɔn a wɔkɔsɛɛ kɛtɛ wɔ dan no mu a wɔgye wɔn ahome no, wɔn mu bi na saa atoyerɛnkyɛm no too wɔn. Yɛnya regional minister ɛwɔ ha deɛ ɛne obɛdi nkɔmmɔ ɛfa deɛ ɛsi ɛwɔ ɛyɛ ɛbea yi mu asafo no a ɛtumi adwiri egu no. Ɛɛ honorable Emma wakɔ aba soroko batuma GH. Megye wo so. Honorable mpakyɛ wei deɛ bie yɛni kakra ɛfa nsɛm no yɛatete bebree deɛ but deɛ mpaa ɛna akɔ so ɛwɔ ha sei sisi ha. Yɛwɔ baabi a yɛgyina ha yi, wohu sɛ ɛdan bi adwiri wɔ hɔ. Na ha yɛ The Church of Prosperity a n'akoa Isaac na ɛda ano. Asɔre no baa ha akyɛ. Ɛna asɔredan a wɔresi bɛyɛ mfeɛ 25 ne akyire. 25 years over. Oh, okay. Ɛnna ɛsɛ akyɛ. Wɔn asi no kakra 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 saa. Na ɛnora bɛyɛ saa bere yi ara ɛna dan no nyinaa dwiriiɛ eguu mu. But na nnipa wɔ mu. Nti yɛbɔɔ yɛn amaneɛ na ɛsɛ yɛba na yɛkeka nneɛma si ani, yɛsrɛ adɔfoɔ ne aboafoɔ, yɛsrɛ sogyafoɔ, apolisifoɔ, ambulance, na ɛɛ kɔntratafoɔ a ɛwɔ pɔ mu ha a wɔbɛtumi de wɔn tipa trucks ne excavators aboa yɛn. Nti yɛgyina mu ara firi nnora bɛyɛ sɛ nnɔnan ne fa no abɛsi saa bere yi. Yɛyi nnipa a wɔawu 13. 13 bɛsi nnɛ. Nnipa no yɛwɔ gyidie sɛ ebi hyɛ mu. Still na ebi wɔ mu. Still na ebi wɔ mu. Wɔn a wɔtumi nyaa wɔn ti didii mu a bere a na ɛredwiri no, wɔdwane ntɛmntɛm no, wɔpirapira kakra, nnipa bɛyɛ 8. Okay. But wɔn deɛ dɔkta hwɛ wɔn a wɔkɔ fie. Oh, yɛde wade ase. Nti ɛno ne yɛhwɛ. Na adeɛ no sɛdeɛ ani tie nti, eh, the chief of defence staff ɔno a waba ha. Okay. NADMO national coordinator waba ha. The deputy minister in charge of national security waba ha. Wɔn de helicopter no firi Nkran ɛbaayɛ. Okay. Eh, DC foɔ a ɛwɔ pom ha nyinaa. Wɔn nyinaa wɔ ha bi. Ɛna me nso regional minister deɛ, ɛno abɛduru ha nnɔnsia. Ɛna magyina me nan so abɛsi saa bere yi. Ya yɛhu sɛ wonam mu a woyɛ adwuma. Na regional minister yɛn nam mu no yɛtete nsɛm kakra kakra bi a kyerɛ sɛ nnipa na wɔatwa ahyia na ebi ɛka. Ebi se ɛɛ asafo yi ɛyɛ 6 story, ebi nso sɛ ɛyɛ 4 story, ebi nso sɛ ɛyɛ 5. Asɛ obiara ne deɛ ɔpɛ akyerɛ. Na ne nyinaa mu no, na wɔn pa kyerɛ sɛ asafo yi ɛnyɛ nnɛ na esi hɔ. Na asafo etumi gyina hɔ for over 20 years sɛnea woso de to yɛn anim pɛpɛɛpɛ no. Ɛba ne sɛ na dako baako pɛ etumi dwiri gu na ɛkɔ fam at once pɛ nti wɔn susu sɛ ɛɛ nipa bɔnefoɔ bi ɛna blaste ɛyɛ. Oh, ɛɛ me nua baa menyi nni. Okay. Menyi ni sɛ nipa bɔne bi ɛna ɛyɛ ne saa. Ɛdan yɛ ɔkwan yɛ fa so yɛde si dan. Okay. Nneɛma a ɛsɛ sɛ wode gu mu ansa na wapagya dan no. Ɛdan no ankasa no, ɛyɛ dan a ne nkukuruiɛ no so. Wohwɛ koraa baabi a ɛsi no, ɛbɛfa bɛyɛ sɛ 1 acre. Ɛne yɛapagya no, ebi sɛ nnan, ebi sɛ num, ebi sɛ nsia. Yɛntumi nkyerɛ, yɛntumi nkyerɛ. Deɛ yɛnim sɛ yɛ abansoro a ɛtoatoa so na yɛasi ne hwanyan kakra. Na ɛɛ sɛ nipa bɔne ɛna abɔmbo no deɛ, dabi menye nni. Efisɛ wogyina hɔ a. Yeah, of course, yɛne polisifoɔ ne security capos ɛna ɛwɔ ha. They are not suspecting any foul deal. Na mmom, ɛdan no ankasa hoɔden no ɛne ne nkukuruiɛ no ɛna ntumi anyina ne nan so. Nti na aba fam prɛko pɛ saa. Fam prɛko pɛ pɛ. Na wei deɛ wohwɛ mu a nipa bɛɛ sɛn ɛna wɔn de to dwa sɛ na wɔn wɔ mu ɛberɛ a ɛdan no ba. Obiara de n'ani ebubu. Okay. Ebi sɛ duenu, ebi sɛ duanan, ebi sɛ duesia. Deɛ yɛn deɛ ɛɛ yɛde yɛn ani asi so ne sɛ obi biara a ɔhyɛ aseɛ no sɛ wawu sɛ ɔte ase ɛsɛ yɛyi no. Yɛtumi ayi nipa no bi a na wɔn nwuiɛ. Ɛnna anɔpa yi yeah, ɛnna anɔpa yi nnɔn mmiɛnsa koraa yɛyi baako. Ɔno nea wɔn sɛ wɔn de no kɔ Koforidua no because na blocks no bi abɛgu ne nan so nti abu ne nan bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa. So ɛho na nipa du mmiɛnsa a awuo no ɛm sɛ emu nkono yɛ mmaa ɛna ɛnan yɛ mmarima. Na nkwadaa deɛ eh, mu nyi. Nkwadaa deɛ yɛn hu bi but yɛ suspect sɛ akwadaa bɛwɔ mu. Akwadaa bɛwɔ mu. Ayi. Oh. Na mo ehu abusuafo bi a wɔn aba a wɔn bɛtɛm because. Oh, nipa no bi gyinagyina ha a wɔn nim sɛ hwɛ kaa yi esi hɔ yi. Kaa owner no ne driver ɛhyɛ mu bi. Oh. Nti driver no key no wɔ ne nkyɛn na ɔde hyɛ mu. Nti ne kaa no akasi hɔ. Papa nankasa wɔ ha. Ɔno nso yɛ asɔreba. Ne driver no nso so yɛ asɔreba. Na ne driver no srɛ kwan de kaa no baa ha. Ɔba mpaebɔ na ɔma no de baeɛ. Ɛnti na biribi kɔ so mpaebɔ kɔ so. Oh, da bia mpaebɔ no wɔn yɛ no ɛɛ eh, bra no bra no. Ebi abosome ne wayɛ bosome mmienu ne wayɛ naawɔtwe bi ne wayɛ. Na ɔsɛ wɔn nso ɔyɛ a ɔyɛ no efiri fie da na wapɔn kwasie da. Enti ɛfiri Fieda no kɔsi Kwasieda a ɛtwaa mu yi, na wɔreyɛ mpaebɔ. Nti wɔn koraa a ɛhyehyɛ mu no, ebinom wɔ mpaebɔ ne akɔnkyene mu ɛna wɔn de awuo yi. Oh. Hmm. Minister, eh, saa berɛ yi baabi a ɛdu yi eh, ndaso bi wɔ hɔ sɛ wɔn a wɔaka wɔn no wɔn bɛtumi ayɛ ateasefo anaa wɔn a wɔn. Nyame ne bɛkyerɛ ebi sɛ ɛɛ n sɛ cement wahu mortar sɛdeɛ oburoni ka no no a ɛyɛ cement aboɔ anwea a nnadedwerɛ wɔ mu ɛna adwiri agu nti ɛba saa a tutuo no a ɛwɔ mu no ɛno nko ara koraa wobɛ sɛ bɛyɛ a wobɛnya homeɛ nti nyame nko ara na yɛbɔ ne mpaeɛ ɔn sɛ na ɛteɛ. Asafo mpanimfoɔ a wɔn asɔre no yɛ wɔn deɛ na ebi atu anam aba ha abɛkasa afa. Obiara nkasa but ɔsɔfoɔ no ankasa ɔsɔfo panin no n'akoa no ɛɛ polisifoɔ afrɛ no ama wɔn akɔtoto n'ano sɛdeɛ wɔn pɛ information on on the building. Mm. But mpanimfoɔ no bi gyinagyina abusuafoɔ no bi nso gyinagyina a wɔn nyinaa nim sɛ wɔn nkurɔfoɔ bi hyehyɛ mu. Minister wei deɛ akɔyɛ wo mpɛsoa so ɛɛ deɛ deɛ aduru yi deɛ deɛn na woka de atwa toɔ de akyerɛ abusuafoɔ obi biara a wɔn atwa ahyia a wɔn nso ɛɛ wɔn hwɛ anim sɛ biribi bɛkɔ so yie de ama wɔn. Ɛɛ owuo deɛ sɛ twa biribiara mu enya ba a woka ho hwee nyɛ yie deɛ ɔbɛka ne yɛ akɔ na. Wɔn nso a wɔapira no, yɛsrɛ Awurade mpaeɛ sɛ wɔn ho bɛtɔ wɔn ntɛm. So ahu? Ɛna mfidie no a ɛyɛ adwuma no, sɛdeɛ mfidie no bɛgyina wɔn nan so na atumi ayɛ adwuma no ntɛm, ɛfiri sɛ adwuma a ɛyɛ den paa. Megye di sɛ ɛbɛtumi adi bɛyɛ naawɔtwe koraa ansa na na yɛn nso so ayɛ sɛ sɛ aboafoɔ no bɛboa yɛn deɛ a, Yɛbɛtwe nnɔteɛ no nyinaa afiri ha ama ha yɛ kɔkyekɔkyekɔkyekɔkye ne kyerɛ sɛ yɛnim sɛ obi nhyɛ aseɛ. Aane. Na eh, deɛ ɛduru yi deɛ minista yɛde wo bɛsi ha se nanso deɛ ɛbɛbɛ biara so no yɛbɛba wo nan ase ne yɛabɛbisa deɛ ɛfa ho na sɛ eh, mmara kwan so mebisa sɛ ɛbɛtumi mmara bi bɛtumi akasa atia deɛ akɔ so wɔ ha sɛ ɛdan yɛtumi adwiri no anaa. Yɛmfa ntwere hɔ ansa. Yɛhwɛ nnipa ne nkwa no. Na sɛ yɛhwɛ wɔn a wɔafiri mu a, ɛnsɛ sɛ yɛma amu no gu ha wie a, na afei mmara bi wɔ hɔ a yɛne no bɛtase no baako baako. Ɛnɛ minister yɛda ase Nyame nhyira wo. Abusuafoɔ ɛyɛ regional minister ɔwɔ mpɔtam ha sei ɛne yɛne no yɛne no ɛdi nkɔmmɔ ɛde afa oyene no a ɛsi ɛwɔ ɛyɛ the church of prosperity no na deɛ ɛka ho biara so no yɛde bɛso mo sɛdeɛ yɛahyɛ mo bɔ no yɛtoa so. Bɛma wobɛtumi abue yɛn ani kakra de afa deɛ ɛsii wɔ ha sei ho. Me nuabaa, deɛ ɛteɛ ne sɛ, nnora 2:41 pɛpɛɛpɛ, meɛkyerɛ awia no, na saa asɛm yi a ɛsi wɔ ha, mekyerɛ asɔredan yi a ɛbubui no, ɛsiiɛ. Ne nyinaa no, sɛ na mete me fie anim a me ne me bra baako di nkɔmmɔ no a, ɛsiane sɛ aborosan ne wa na me nso me fie bɛn ha no nti no, wote fie hɔ a, wohu aborosan no. Nti me ne me bra no te hɔ a na meprɛ no sɛ, Bra Nkrumah hwɛ sɛ Akoa Zeki dan no rebu. Nti m'ano bɛsi no akyerɛ sɛ ɛdan no agye gim baako pɛ. Na ɛyɛ. Ɛbere baako pɛ na ɛtumi hwere ase. Ɛkɔ fam baako pɛ a ɛnyɛ sɛ baabi bui na baabi kaeɛ a akyire yi ɛbuiɛ. Nti asɛm no si 2:41 pɛpɛɛpɛ. Na ɛbɔɔ 2:43 no na yɛadu ha. Nti yɛ koraa na yɛboaeɛ a nnipa mmiɛnsa a yɛyii wɔn ahyɛaseɛ no, yɛdii nkan tumi yii wɔn. Nti ɛnnɛ no yɛgyinaa mu ara to anwummerɛ bɛyɛ 10 no, ɛfɔɔse yɛ ara sɛ yɛbɛyi nnipa no bi. Na 10 no yɛtumi yii nnipa 13. 13 no na 6 na Nyankopɔn ato nsa afrɛ wɔn a na 7 deɛ na wɔn ahoɔden a ambulance deɛ wɔn kɔɔ hospital. Saa? Mepakyɛw ae. Ei, ɛno nti ansa na ɛdan no redwiri agu no obiara nni hɔ a ɔtumi pue fi mu, ɔno deɛ ne na ne ho fann a hwee anka na ɔtumi pue firi mu koraa sɛ ɔnam abɔnten baabi na wonni ahyɛ inside. Mebɛtoo aberanteɛ baako wɔ ha a ɔno deɛ ɔyɛ m'adamfo kakra a me ne no di nkɔmmɔ. Na ɔno na mebisa no sɛ na Kwaku na ɛdeɛn na ɛsii? Ɛna ɔse na ɔno koraa ɔwɔ hɔ bi a na ɔrepue. Nti ɔno na ɛteɛ mu sɛ monnwane o. Nti ɛbaa saa no, nnipa mmiɛnsa na ɛkaa ne ho tumi puei a me ara mebɛhuu nnipa no sɛ mmienu deɛ na wɔn ho atwitwa a ɛkyerɛ sɛ ɛdan no koraa yɛ dɛn, ebu kaa wɔn. Nanso na wɔn no, wɔabɛn ano no nti no, Nyankopɔn adom, mfuturo no na wohu sɛ na ato ahyɛ wɔn so ne ɛdan no a ɛporoporo no bi na abobɔ wɔn. Nti yɛbaeɛ no, nnipa four ɛna ɛtumi dwane firi hɔ a at that, at that time no, wɔtumi survive from sɛ ɛdan no yɛ dɛn, ɛrebu agu wɔn so. Nti saa berɛ nnipa four ɛna wɔn nsa yɛ dɛn, ɛtumi pie a Na nsa ka mpakyɛw wɔn. ɔsɔfo a ɔda asafo no ano no na ɔwɔ mu bi anaa? Mepaakyɛw nkɔmmɔ a medii yi no, kyerɛ sɛ papa no nni asɔredan no mu bi. Na hwan mu na na wɔn wɔ hɔ saa bere no? Deɛ ɛkɔeɛ ne sɛ, asɔredan no ankasa saa bere no, nkɔmmɔ a me ne nnipa a yɛbɛto wɔn ha a wɔbɛyɛ asɔre no bi diiɛ no kyerɛ sɛ wɔyɛ mpaebɔ wɔ soro hɔ. Wofa soro hɔ a, baabi wɔ hɔ a wɔasiesie, wɔaprapra hɔ a wɔyɛ mpaebɔ. Nti wɔn sɛ wɔyɛ fasting nti ɛbɔɔ bɛyɛ 2, 2:30 no mu no, ɛna wɔyɛɛ no sɛ wɔmmɛgye wɔn ahome sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmere so na wɔsan akɔtoa mpaebɔ so a, wɔbɛnya ahoɔden de akɔ akɔtoa so. Nti wɔbaeɛ no, ebi mu yɛɛ sɛ o, yɛ deɛ yɛbɛnantenante kakra, ɛna ebi mu nso yɛ no sɛ o neɛ yɛbɛsɛ kɛtɛ wɔ dan no mu ne ayɛ dɛn, yɛada agye ahome. Nti wɔn a wɔkɔsɛɛ kɛtɛ wɔ dan no mu a wɔgye wɔn ahome no, wɔn mu bi na saa atoyerɛnkyɛm no too wɔn. Ah, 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 ah. Nti ɛfiri eh, ndura bɛsi ɛnnɛ wo ha wo ha w'ani nka nnipa ahe deɛ yɛbɛtumi aka sɛ wɔatumi anya wɔn nkwa ɛɛ edidi mu a wɔapue fi mu a ɛna ahe so na etumi atɔ nananom ɛwɔ nsɛdum. Ɛnora no na meyɛ sɛbi nsɛmtwerɛni te sɛ wo a nti na menya kwan ɛbɛn ho nanso na ɛnɛ no sogyafoɔ no nhyɛ da mma me kwan because of menkura tag biara nti ama akɔyɛ atesɛm na deɛ mede m'ani hu anɔpa no apart from nipa 13 a yɛyi wɔn ɛnora a na 6 na afiri mu a 7 te ase no anɔpa mi baeɛ no yɛyi nipa 2 3 kaa ho a 3 no na just one na na ɛyɛ survivor na 2 no nso awu. Awia yi nso mewɔ ha na mehu sɛ yɛasan yɛ nnipa mmienu a wɔn nso ayɛ dɛn ɛsan awu. Seesei a me ne wo kasa yi less than 5 minutes ago no nso no mahu sɛ yɛasan yi bɛrima baako a ɔno nso ayɛ dɛn afiri mu. Nti meka sɛ counting no bɛtumi akɔyɛ sɛ 19 a nnipa bɛyɛ sɛ 9 ɛna ɛwɔ nkwa mu a 10 deɛ Nyankopɔn ato nsa afrɛ wɔn. Na na nkwadaa wɔ mu bi? Ee, deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛbisaeɛ no wɔkyerɛ sɛ na abaatan bi rededa wɔn mma wɔ asɔredan no mu. Na sɛ ɛyɛ nkwadaa sɛ mmienu anaa mmiɛnsa no, obiara ntumi nkyerɛ seesei. Aborosan a ɛtoa so four, five ɛkɔ six na wohwɛ pillars a ɛwɔ hɔ a, wohwɛ a ani hyia no wɔanyɛ no adwene sɛ ɔyɛ no aborosan. Nti foundation no nyɛ ɛnyɛ strong a ɛbɛtumi ahold saa dan kɛseɛ no. Nti me papa koraa baa ha na sɛ me ne no twam a na meka kyerɛ no sɛ da ɛda wei deɛ metwam biara mesu mu ɔmo mpa hyɛ hɔ. Nti ɛno na mefrɛ no sɛ da sei na ɛte ɔka kyerɛ me sɛ n'asase wɔ da bi awo. Nti yɛne ayɛ sɛ yɛhu sɛ danger bi mmu mi no deɛ na ɛnhyɛ da nyɛ wɔn pii. In fact, asɛm na ɛsi no bata bi ne hɔ. Ɛyɛ ɔdanfoɔ, wankyifoɔ, ahɔhoɔ nko ara. Sɛ ɛba sɛ ɔyɛ mpaebɔ a, ayɛ a nkurɔfoɔ bebree firi akyiri yɛ dɛn ɛba. Ɔyɛ sɛbe ɔsɔfo a ɔne n'asɔre no nyinaa yɛ dɛn agye din. Mepɛ me checks na mempɛ sɛ medi torɔ, medi nkɔmmɔ nti deɛ at times mete firi me nkɔmmɔ mu no ɛna ayɛ a na megyina so. Ɔmo se na ɔwɔ bi aniansa na ɔmove aba ha ba ɔbaa ha no just 28 years now. 28? Yeah, ɛna ɔhyɛ asɔɔdan wei ase is about 24 years ago, somehow around 96. Wɔn sɛ atam saa presi nya nti wanka sɛ Obi na ɛde ma no ayɛ sɛ wo na bɛbɔ adwuma ɔka no ayɛ sɛ wakɔ bi tu. Nti na nti sɛ that's 24 years. Nti foundation nyɛ foundation a ɛbɛtumi akɔ do that building. Ɛna wohwɛ sɛ ne dan no bue no a ankyea ankɔ baabi a o. Na nan mu ha na ɛbɛbue. Yeah. Maame mma wakɔ aba ɛba tuma jesu. Maame mepa wotwɔ eh, asafo yi eh, wonim emu nipa bi ɛnti na wɔ ha. Ah, oh, me ma ma yɛ fɛn sɛ mante ɛwom. Ae. Na wa mu na wo ba asɔre wɔ ha. Oh, mi ankasa na me ba asɔre. Okay. Na eh, mmerɛ Mmerɛ dodoɔ sɛn ni na asɔre esi hɔ? Oh, asɔre esi hɔ akyɛ. Esi hɔ akyɛ. Bɛyɛ almost 28 years. 28 years. Na biribi kyerɛ sɛ biribi atɔ kyema wɔ ho anaa? Dabi, ante hu sɛ biribi antɔ kyema. Eti mu ante yɛtumi ayi no afiri. Yɛnyɛ yi na ɔwom. Ɔsa wom. Ɔwom. Abusuafoɔ deɛ ɛrekɔ no hmm ɛbaa ne sɛn ɛna ɛtumi dwiri guu prɛko pɛ? Deɛ yɛntumi hu o, yɛte yɛ ano sɛ adwa agu wɔn so a yɛbaeɛ. Yɛntumi nhu nea enti a ɛbaa no saa. Anaa wobɛhu nnipa na wɔn wɔ mu saa berɛ ansa na. Ɛno deɛ me menim nipa dodoɔ. Somebody who bless that house. Menim nipa dodoɔ ɛwɔ. It's a blessing because see cannot come to the to the finishing. You know what I'm saying? Somebody bless the house. Obi obi bless. Ɛyɛ ɛyɛ prɛko pɛ. Abusuafoɔ, hmm, allegation foforɔ a yɛnya ɛno no, na yɛtoa nsɛm no so. Abusuafoɔ, na ɛyɛ Akyem Batabi asafo ɛwɔ hɔ, The Church of Prosperity a n'ano ada nwura da adwiri gu yɛ no a kyerɛ sɛ ɛyɛ nsɛm pii nkurɔfoɔ dodoɔ aka mu a kyerɛ sɛ na apolisifoɔ ebinom nso no Ghana Armed Forces foɔ, Ambulance Service foɔ ne NADMO foɔ bɛpue mu. Nkurɔfoɔ a wɔtumi yi wɔn ne wɔn a wɔwɔ mantam a wɔtumi yi wɔn. Report a yɛanya so far no ɛyɛ ɛnnɛ da yi ɛyɛ nnipa 22 a ɛmu 13 atumi ahwere wɔn nkwa. Na ne nyinaa mu no wɔsusu ara sɛ adwuma no sɛdeɛ nifa si fa so teɛ no ɛbɛtake bɛyɛ sɛ One week ansa na wɔatumi adwiri anwea no koraa kodwokodwo tɔ ama kyerɛ sɛ nnipa a ɛwɔ mu biara no wɔatumi ahu nnipa dodoɔ a na saa berɛ a dan no dwiriiɛ no wɔn wɔ mu. Na yɛfiri ha koraa no huhu kakra a yɛteteeɛ report a ɛnam mframa mu ne sɛ asɔrefoɔ mpanimfoɔ no bi baeɛ no wɔn deɛ wɔn pɛ sɛ anwea a ɛyɛ adwumayɛfoɔ a wɔwɔ ha sɛ wɔn resesa de akɔ baabi foforɔ no Wɔpɛ sɛ nka yɛnya ngu asase no nkyɛn ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi asa rebuilde asɔre no. Na nsɛm deɛ yɛate bi paa wɔ ha ne nnua mu no, yɛde ani redi nsɛm no akyi. Deɛ ɛbɛfiri mu aba biara no so no, yɛde bɛso mo wɔ Tuma GH so na yɛgyina mu de ɛyɛ yɛakɔ de ama abusuafoɔ a wɔahwere wɔn adehyeɛ wɔ yei no mu. Na ne nyinaa mu no, Nyankopɔn nhyɛ wɔn den. Nana Ama Owusu a ɛnnɛ deɛ me na mede report yi so mo makra mu.